Nnwom 138. Mede m'akoma nyinaa bɛda wo ase, anyame no anim mɛto wo dwom. Mɛkoto makyerɛ w'asɔrefie kronkron no, na mada wo din ase, w'adɔeɛ ne wo nokorɛ ho, sɛ woama w'asɛm aso atra wo din nyinaa. Da a misu mefrɛeɛ no, Wogyee me so, wohyɛɛ me den maa me kra nyaa ahoɔden. Awurade, asase so ahemfo nyinaa bɛda wo ase sɛ wɔate w'anom nsɛm, na wɔbɛto Awurade akwan ho dwom sɛ Awurade animuonyam yɛ kɛseɛ. Na Awurade wɔ sorosoro, na ɔhwɛ ahobrɛasefoɔ, na ahantanfoɔ deɛ, ohu wɔn wɔ akyirikyiri. Menam ahohia mu a, woma me nkwa. Wotene wo nsa m'atamfo abufuo so, na wo nifa gye me. Awurade bɛwie di ama me. Awurade, w'adɔeɛ wɔ hɔ daa, wo nsa ano adwuma no, worennya no hɔ.